Ago. Mema wako abade batiti obi ka dwumadi so. Medeng de Jimmy Hanks. Yasanya hye bio. Yerebeti ayenga kenkan ne so. Eye Ɔkrabiri. Nanso ansa na yebefi ase no mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Sa wonga ma me ho kwan a me na orkan won hume. Efe me da cdfi.net ase. Sa wonga boa me na me de dwumadi rebrel. cdfi.net ya baifo bia bia wodi gwa wo ho. Sa wo pese wodi gwa, twa wo niam na mfonini na fa kogu cdfi.net. Wonga wo beto no befre wo ne wadi nsa wo so. Onso wo pese wo to ade a tena wo fi na dwodwo wo ho. Ana tena wo office dwodwo wo ho na ko cdfi.net wo laptop ne so, wo phone ne so. cdfi.net pensen niam na ewo ho ni mu na ne a wo pe bia wo ne ogwadi ni nkasa. FM da Jimmy Hanks editing and transcription services. So when so abo me na me di dwumadi rebel. So wo pese wo ye audio to text transcription and na say video to text transcription. And now so says wo pese obi e translate bibi a wa kire wo akan mu e de kobrofo ana brofo ba akan mu a woni Jimmy Hanks editing and transcription services enkasa. FM so wa kire wo huma bi wo brofum. Na upo obi ama na yediti ama o se nipa ne behwe mu grammar ne ade woni Jimmy Hanks editing and transcription services nkasa wo behwe o kama ahwe bibia mu ama weni eji medamu amuhwe dwumadi nyina ase owura Samuel Ofosu ba medawase michia wonso michia Mrs Lily Brichumboaten michia Omani Theophilus eni mu amaka nyina michia mopa yemfi ase Ɔkrabiri tie toso eson mabedu seni eja binada bia wi na midu ho kro no sun kakra na emu adan be se aduanan ebe men ena mini orura bi nkomodi mu na mete se menya kwaya ato ayekua wo ho mekọ odikrofi na mede kotu nanim se merehwehwe asase ato ayefu wo so odikro no ani je yiye na osiesie me fefefe ade chi no otu abofo ma me ne won kohwe kwae no bi yedi anowie no mi hu ise misika aka no renso to kumasi ametena di osram no ama misika no so ate okra na ne aka no rentumi nto kwae a eso nti mi yi kuaduma no fi mitrim kra meni odikro no tena ebe se na wotwe na ode tu manim se minko hwehwe baabi ntina na ne wofa ase bi beba abesra no ntimi dan no ho behia no menya odan wo ofi bi mu tena a na mituaka osram biara metina asane agya be se asram bien a mini dwuma bi di no misika no nyina sign ntimi hwehwe okwan a mefa so menya sika eha na mihu suku a me wofa adaroma mekoi no ho mfa so odikro no enene manfo boaboa mofra bia no se memfa wonfi suku ase wo kro no mu na onene manfo no betia meka meye adwuma yi beye asramasia na isane se na omanfo no ntimi ntua meka yiye nti mijae nia eboa mekakra ne se minkuto na minni makenkan ene akire wo sene agya ho enti obiara opese o kire wo nhuma no minchen na oba ma me kire wo ma no obiara mekan ne nhuma anase mekire wo ne nhuma ama no mije no sika ena meyisu ma meye o mama wo kro no mu esane me nhuma ni minti sene agya di kro antoto masekra debi me di adesrede bi kotu odikro no anim se omo amesika kakra na memfa into koko esane se na opema seminti wa mama no ensi kra ena oma amesika no bi se memfa mfi ase ansa na so hwe na adwuma no rekoso a wa mama bi aka ho me call sunyane ne abrofo bi koye nhihye se meto koko no ama won mifi ho bai pe na mifi ase di sika no bi mo ma ekuafo mosia sene ebeye na koko bridu a wodi won koko be mame ato anche na koko to bridui enwumi biara ne ana me ye ne se minantiu ekuafo no so srasra won ene won bonkomo eyi ma wo pe masem yiye abrofo a na me ne won ye adwuma no di sika pi bre me se me fanto koko no me petu ye osikani
Se koko bri no du so na wo hwe sene amia eni mrante de won koko abesisi ho na won ani eni won ti hu repram fifiri na wo frefre mi se owura nyame che me na me de mi koko ba kan nti karima me na me nso me kire me ho a kire won no a na hu se me redi bakoma ampa me ye adwuma yi mfipi ma me ho to me ton tamapa fry na me to ntade panso hye se du anwumre a na ma afa sene agya kro no abomebo de bi anwumre obia bi bai se me nkire wo ne homa mma no otena ase pe anche no berima bi bai se onti ase se me ne iri hye dan mu ode asem yi koma asene agya dikro nanso yegu sori ka asem no edan ntokwa ma obiara de abufu sori sa oberima yi ma asem no so ko obabi foforo na ye de kwahyehe so no wo boa mefo anokwa se me kai mitrimu a ewu wo sa asem yi ho na akwa yi abebo mentaniani agumani mase asan ejeme ayefade epi so no a na me ho jirawo me mantefo a wo bu me no ase enti mi kotwa akwa yi damete sidi ahanan wo sunyane aseni kesim beye asrama nan na wogusu di saa asem yi ehonso wobugu meso esane saa asem a eba yi nti me hu ye ehi wo kro no mu bebiara amefa no na worebo me akutia nanso manfa anya hwe na mmom me ma mani ku ma adwuma ho ade ebeye me dadwen ni sika a me femfi sika a me de tokoko no mu didi masem no me bo modern se me hwehwe bi akosha nan na ochenanko me adwuma ankobo me sebia impanyin se dwuma a wodi wontwa no poa wiase ayetimu yi ni amehu ne se sa ponche ni sasa sanwa wodi fifem kosoro ensi wuyiye da arehusem ne se na wotwe mu ara na mensaka nhuma fi abrofo no ho se osram no wu a wobeba ne me abeye nkonta ntimi nsiesie me ho me yam hyehye me yiye na me fi ase hwehwe ebosia me de koto odikro no anim se omoa me be a obu me ne se inwan a woko edidi no maya wonyai afufuru ngumu meti ne be a obu me no ase na me hye no bo se eka a me de no metua ma no bridui no abrofo no bai yeye nkonta wode tu manim se maboka sidi impime bien mante me ho ase na me ne won sanko nkonta bu no mu bio no me hu se eyampa okontuni mobro ehi na merefa me de sa ehia semi koto na naboa ampene anim na odi ejine ma me hye won boso me se wo meje won sika no brenu dui no abrofo no bai na nana hwehwe sika ditua eka no ma me sa sika a otua ma me no ma oto me kra odi tu manim se sika a otua ma me no nti obemama ye adwuma ma no akosi mi wuda oma me kotena na ekra bi ase a me hwani kokoo so ma no me di ekra no ase mfie num sa wo behwe me nsem a na etise sebi achichiri achi se me pon adwuma a na ma akọ abeso de insano aba sene agya abeton esane me insano ye a eye nti etoda bia na anomfo no etiwo me aba asafrai abenom etoda bia mani abrere pai me insano na mo franso ritu jom di me ho felse we di teacher we di krachi efe di wutwa be emu biara manfa anya hwe sebe to ana opena hamasa ne kon midu sene agya na metena me ho asidin a anka enye ne se makoye akwa obi mansu yi mimia mani ye adwuma esum na naboa ampene sene ametumi yo aha ne de akenkan sam ni besi ne eye ti a etoso eson chewa adwen fansam asisi ho adwen cherebia ho na fe kai se wo be like obe subscribe efefe sinim na wonamfonom no wonso wonhwe bi da ye be hia bi no ye de ti etoso awotwe na ebeto aso eno nso ne dia etwato nti ye hia me na ye nkenkan makram